kasa nana afifi afasha ya hwese de nan hemfo nana ekurura efidaase hene edimu akotena eba ne sen na odwumadi a wodi ye nana no da kuchire etimi bedi wachi de bae ne se na afifi opo esa okay faso kokon ni no odi konim ntinkonim no ono na nam so a etimi fedra wukuri nana wode wadaroma oba yese ya bone mrane wo mena pem eno no emunchi ni sen eno na mechire se ekon ni mo okoye na omoba wo mo so no eno o mene ni papem na ho no eye nsuo tade nti tade no obi anim se eho no eye asaseta nti obi obedu obi ano ano obedu obi ano ano nti e bone mrane o mena pem Arafo nkomo pakasa mfonyini eso enie ye ne yesom wo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne wo nso edi mpentenkwa ye bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onyo ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadi a ye die no etimi aye kama ebi ana wo nso wo ye mochreman anasa wo dedafu ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amanye bi a wakom no ehu ebura adwene ntiase so a obetumi afa ye number no e wo screen nani na yafa ene wadikaso bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesom wo e wo lokretrodo ekwan so Ozafo ma nyina mo akwa ba de banko mapaka samfonyini so ade a chense ni yesi adwa tenase ya na yesunsum sem ye ne yesom wo wa amamre ni amane na anu tete atempon na afi no kwetrodo ekwan so na wotwe awie ye afahye chenchenche eto edwa ewo eye afidase na amamre ni amane no so bi ekoso wa ankasa na ese efata se ye ba ye be chi sebi na nade ne tenase ye na ye gimu nchiremu nyina ade mamu na hu sampa ye ba na amamre ni amane de a komopa se hobopa enye yi na wo menchen de mense ebre me manakwa aba na fe yato adwumadie ne so yetu na srani abasa na nso anya wo chefa ene kwa na wachi a wo subscribe wo channel na ebeboa ye na afei amade adwuma ye die no etimi aye kama owo me eja akwa aba ye eja apono motese boko eja to awotwe wie de wabre dedi kan wo din na wa kire me esom kura wo mu yo midin pa de akosia fosia wow nanso obia nim se efreme Nana Dola eno nsese obia nim Nana Dola afashe etodwa na yesebe bosom bei afashe na udimu akote afiefi tano afashe na afiefi na afashe na we de wadaroma ye kasa nana afiefi afasha ye hwese de nan hemfo nana ekurura efidaase hene edimu akotena eba ne sen na odwumadi a wodi ye nana no na kuchire etimi bedi wachi de bae ne se na afiefi oko esa faso kokon ni mo no odi nkonim ntinkonim no ono na nam so a etimi fedra wukuri nana wadaroma afiefi ono ankasa na bakosam tia wakakra bia obebɔ ne to fama me ne mahwefo eti kakra na bakosam nyina ne se ekon no awko no edi nkonim no a wodi ye no nti afibia etwadwira wukuri ma afibia so ye na mamre ema no ahemfo ahema ye to santen ye to ne de begina nim ha sana ye so akomfo ene achiremadefo ye so akoto santen e de nananim anim de agoro akọ
akosi ayekogina police station ni abodom pemo ho ni agora kosi se na bosomfo sama ahene ebekọ omakododo kwan no asiesie ho to mu siesie wi a na fe mo mbebo na nan mama yes na wada worma dwumadie na yedie no yakosiesie ho ye wi ntese nanan mo so esori ye nyina ato santen di agoroko obompa yesre nanan se dwumadie a omkodi ye no ye no so ye ni age entitam bia no ye kobompa yesse nanan beboa ma ye dwumadie a yedi se yade ana hawo bia dawo bia so no ukono akobompa yeso oboa ma bibia so ye yie enkosi afe no na bibia ye ya no asade asedakọ enti afe bia ya mamra ye yema na na fifi ene na busumi asa ewafi ase nana yɛhwɛ ɛbrɛbɛn na fifi de ne nsa to ko mu a ɛnɛ nana dora yɛ ka konfo mpanifo a wasante mu a padaroma odi mu akotene na wo fie sɛ na me wo fie du fe na me wura p4 de na akom kame ti akom kame so na me kwa abitifi nti me nana no so ede me bai na bana mebani mu no kanetete no na ekon ni gina mu no me nana no mu edwane kokwa to mu dwane kokwa no ene omu kwawo ye na yase dore ene na fifi ye ne se ya yira ti no be kan na me o me ba na chere se wo mu so aka ni nyina abeba ene ntini ma ne be kan me ba enso so no omu so busia ne je ma wa tu ekoye makom e ma me wie betena ase e ma metuwa mjumadi so ne matu aswa besisabe nana samre unfie no me fie ni 64 years adrusian nine nana so akomfide do sen so wote 54 wote 10 years ni 50 film dia just am akom 54 wow nana yehwe bra na yekọ tano ensuo mu ho akwaya amamra ni amane no police station wona amukotena ya ansa na mudidi amane nkakra no eho ewudi ana eho ne de eni di me fa se police station eho ana yekobodom pepo etwen se yekwan ya bowi ana ye mowi nti omu bowie na nanu bo kwan ni wi a no mu di amane sempa beto na nanu mani to omu de sempa beto en mafe ne yetene akunsu akoya amane nana yehwe bra yekọ ensuo mu a na ye ba wosebọ ene eho enkro no ba na yehu se nhaban obi ate ensuo mu ho bibidi aboneti obi didi ebi abonensa obi kura de odi bi kura ye bellet abonasene eno no emura sa no na me kire se eho haban no obi akọ obi etemeti bi wo se yade bi na haw ana enkwala na bi da wo so awupusa na udi edwale obetimi di bia ye nkwan obi a opeba betimi di bia ye nkwan na akonso na akodwale na nya koto na wochi a obi wo wotimi we ne mo no no anu so aguso enche no wanyam nti enkosi afe no kora no wow nana ene obi wo ho so a onyanwa ni nyina eyawo tinso mu bibia ye eduru nana yesi ebeduru onsiamwa edwumadie ne so a aya na sebe ne ho aboa ne timi ba ane emu adom e wokonu atimi chechi won no bi no kore boyenchemu aya no kore se du tamwa ye bedi na fashe no a osikurum odwan no benya no abobi obenya no bi obo no nchese na mamre na du nti wo yense nchene na mena nwu se waba na afashe mo hye no na dodo sen afashe no ye hye no ya wada ye konsum ko ya mamre bia fofie ni abonkonwa ye bonkonwa nemenda ni ya yesuo no mamre si wo maduane aya mamre bi e fata ama wo ni ya home ade chi kwasi ada ni ya san ato aso enumere kura ye be siri pe kakara na kwasi ada ni ya san ato aso ti ye to aso gura kwasi enumere no tia ni ye pon a na fi ya home so ni yi anu akwasi de adwada no na fi ye yi anu na ye wi ana fi no hina so ebedi ne di nana ma mimisa weyo ebra ye ko nsu mu a ye ba ehu se na afifi ebegina asabi edua bi ho a oto kusua de nsagu ho de na fona ekire so ana o se o besebese na ho nso ye de ya ho ne ye ni gina ye kese a edi gina kuro no
nti bribia ye bekwa ye beba no e wo se ye amamre wo ansa na ye tuat yesi enam ni din kura na da ai afiefi eno emu nkyere mu ne se wona di catches ni gina ye kese ne de wo bia bedru ho a amamre wo se wo ye pa no kore na na hwe bedru so a emoa ben na nananom hemfo a wonom se be bosom si wo na so etimi de beboa sebia odwan na kosia na ne di okay kane de no mo ye pa na dan ma no ye okay so ne de me fan se o ma ye no mo ye na we de wadaro ma oba ye se ye bone mrane wo me na pem eno no emu nkyere mu ne san eno na me kire se ekun ni mo okọ ye na o mo ba wo mo so no eno o mene ni papem ne ho no eye nsuo tade nti tade no obi ani me se ho no eye asaseta okay nti obi obedu obi ano ame obi obedu obi ano ame okay tini ebone mrane o mena pem yes first no be konanka etuo ni sisi wo se amemmem okay nyina amem okay na we de mense wo bre unkyire mu kakra wo de ama menti wo be ye ne kajabi ebrese ne mesa ba na ya beche na simtitiri be na wo de ma ewiase afanan na simtitiri wa me de wo ma ewiase afanan se bosomsom enye bone bosomsom faso wo so ebo ban ebua manipa ukọ tibia boni mu a otutwa gyew entitem bia se nipa obo ho ban wo wasetenam ema ayede ne nkoso so eba wasetenam yade wo yade a obekọ doctor na nkwa eso oba bosom ho na bosom so de ne mo aso eta wachi enti etiefu a mutie me no moma bosomsom no enye mofe ana moma bosomsom no enye menka nse enye makono na monsom na omsom wamo na bosom no omo ya boafo na me de me besom ye wa boa me papa bosomsom ye emwa bosom oboa nipa omanipa so diye omanipa so kosoro se bia watu kwan kwa burekire wasetena nye eno ma hawo na wo ba na afiefi wa obeboa na ekoba se wakoma chao woni afi se wo ti se obi kaseti amoso ya eya na ogine se wo wakoma ya na mebu afupa na me be shefa se ya ne binu ba be kaseti ya bo kwa na makwaje ne bible na bia me ma no so kodi na tem yes anu a wo mo ma free se ye wo mo sa no mo ma bi na ye ko nsumu ana evise nsumu ayekọ ye ne kristofo asofo enkramofo wo bia kokopɛ ne moa enti bosom de ye nkasa ntia evise ye abosonsomfo ye nkasa ntia evise abosom ko bi ekwasore ebi ye nyamsomfo ebi ye nkramofo ebi ye sɛde nipa wo wiase ayeye saa no mo so ye nti bosom de wo kaseti abosom a na chese wo ankasa na wo paso de e de ama nti bosom de ese atiefo ye nyina yi yakoma ye yi yam ne som bosom obu akra bosom wo ni fie so wo mpe enso so bi kura ana no na ebua wo baabi eno bi kura ana no kutia wo baabi nti wo hu na wo se wo so kọ na kodi bosom ni na bosom so boa na ye ko nsuom no ye behwe be hu se atiesi akoda we so krikri obehu ababa we na atiesi ni so eno afi bia esi anasa esi pa obu ho abosom we ni fie bosom de hia dasa no so wasore enti agro ni gina mu no so wasi wo bi so se de won so ebetintin ni mpom nti sa na minimo no ye pa ye hwehwe mu ni ntia ya te se afi bia mo ya afa hye ya osu to afi de osu anto amamre no asesa na nsesa ye na ye bompa ye stress na namwa na onti nanim nyenye na amamre no na enye fe na enye nichi nti na nanso etie ye mpaibo enso tie nanim maaye ade achi mfofie nso me bo ne mpaye na nanso boa me se wabo me mpaye je na wose me so me ye wapede ma mfi se wo so ye wapede ma no eno nso editi nanim maaye na ye wo asone nso hwa
wi amamre nyina wi ye no hu se enkwada di kan pie ye asana na anama konfo bi pie amasabe tano aka ho bie ansana ehemfo na ye last eho no nkyemu kakra wo nkyemu won se konsumu wi a nkwala ne di kan ekọ ansana abosom no so atoa so ansana ahemfo no so atoa so just obia woni ledi so yedru ye hu bia ye mienu a emema dware ha na maso dware ha eno so mu nkyiremu ne se oba ne bema mbom enwale nti mema de di kan ai ma de ne di kan nti oba se ye konsumu a ohima di kan ko dwale odwale wi ansana ahema no enso so atoa so ti ahema afo ni dwale wi a afena dom ni nyina so ebekwa ko dwale obi aso akoka na sem na ye wi a mema no so wo madwale ye nti mema no ahemfo no ko dwale ohine so wo baabi a odwale nana yahwe enura etwabo chenchencha etodwa ohwa asantemama konfo wonum chairman nana Abbas afi wonum vice chairman nana Kwame Subunu wonum nyina ba beta wachi ebra wotie adwamu a wohu saa empanyimfo ye ka biewum e wa asantemama na wada ma wo jeni san eye mani je eye me fe efise wiase se wubu pani a na wo bro ho asema pani a wo ye bibia pani nyi mada nti nrade na Abbas ene na Subunu ye eye mani je eye me fe papa e ma me hunu se de me tie no ene ade bu a me bu no nti ne mpanifo atitiri akuni ne ahemfo etimbeta mechi eye me fe pa nana ekobase sabi wo kasa yemo de tu dwa se wo bu ade a konfo no de to da ebinim ani nso eno de no kre obu wo ha sabim prebiasa pani di pani obu a wo bande na sabu onye sika kakra wose pani ne de wa anya hwe na enso so anamo adi kan wo awudi eche wo ye den wo nto da enti wo bu pani a na anya de afire ne nsam wo mu pani so unya de afire ne nsam da na so sabim prebiasa biasa akomfo no akom kan ya yankoyakom me koyakom fie mienu nurse fom me kwafuom me kwa meba kosi se mi wi akom a ye hye me mpabo ma ye bebo matanase so nti bra me kwa bra ye no me hu pani bia mi bu no me hu pani bia me koto no ene so eni hosa nti se ene akomfo na aba no ye bu ade ni yesusu ni ye mpanifo ene konfo ba ma wose me kom wo hu pani onkoto no akoto no achia panimu kama se panimu no kura wo bibia na so waduro bi akola wubu ade diwe okwa fa ye we enne na mo adibo na ye mu nti no enne wo kwakira akola na de ko no wo chen bedan ene wa kwakira na de nti sa konfo de ye bu ade ye bu ye mpanifo wo bia busafo agogo bebe bia so di bu ni ahobrase e ma no wo kwa ono so wasa aba wo mo susu ne twedom maye nti bu a obebu no of course akonfo bu ade o ma me enko be na dom no de aba na so wanya sika na so ye bibia watimi di ayi nti ade bu ode eye pa na kasa yemo ode tu dwa se anamo a adi kan wo awudi akire de wonto no kasa beguo ni mu odu to bo na pasene kakra ma me na minti ase yo ye nti ameka sa anamo adi kan wo awudi akire wonto ne sei sakwala obeto pani a ese odi buo ma pani na wo hwe na nammo a wo tu na wo ye wadwe se oni pani ne ko na be sa pani ne ho na nammo baby a o tu asi nti ne ka sa na ma edi kan wo awudi e kire wonto se wo pesa wo tu pani de ne di na nammo no so na o baby a wo tu ko nyina na so wo hwe afi be wi asa na fe wo kura no wo ne na nammo na koyepe na se wo so wanto obu asena so be sa pani wa baby anamo ne be kodu no wonto ana wo se akom kan na wa nkwa akom tete nana mfie mienu akom tete no ehe na wokusu e ko nana ya ata konfo ya ata e ho so mkuru a odwa ne master no bo ye hom komo kakra ebra ko ye mamra be ne dikai de ne ye asane ye de wotu awi so kwa de ne ba ya ye sim do me ko akom no ye de me ko ye
Yedi kan eto asesedwa. Okay. Ye pamonwera. Ye dware mekra. Okay. Ansana yede me betu aduru. Okay. Yede me tu aduru nanson. Okay. Ena idwale aduru nanson e wasie ye. Ti ye wie ye ne yekodwale ne nso ntwa adwan ye amamre. Ye wie ye na kire safede. Ya bobbo me hwene bibia afede ma ye konfo. Nti ye kwafuo mu a wo kire me nuro. Wo kire me nuro amamre bi wo ha no wa kire me ye wese ye wese ye wese. Ni nyina mitimi di so pepepe kosi se me wi akomo a me bafie. Me bafie nso me beto me mpanifo ewo na afifi ene so ta no nche. Wo so di wo amamre so to am so. Emma me so me di wo mu ni enne wo nante kakra kosi se me mpanifo ni nyina nya yo baabi ko ya enne na nanom ade me adum pempen so se. Yes, mo kwa komtete aya na ohaw ne abenedie bi ebito na na dora na. Ohaw ne abenedie die bi antome. Me koye me koto akonfo mpanifo eye nana yabom ene nana kwamre champon. Sa akonfo mpanifo yi omo ne so mi mu seminiska kra omo mambi. Me no amko afuom so omo kire me nuro. Yede weye se. Womo ekrokro me akosi se wi akomo me de bai. Nti sene ya ade pa de me ho bit. Na na ya ta so antete me da. Oye me kama kosi se o de me bai. Na na dora mpacho we de o betu fie mfie adunum en 54 years ni. Wo so watimi atete ebinim akomo. Akomo ne de me a chese na mani nya wona makwala ba akopɛ wɔyɛ somfo wona kom kan no a metete ne din kofi efiri hodi metete obi abi sana aseda bɛy ɛna wo ɛdema nananom akɔmfo enra ebɛtaa wachi yo aseda de mi obi da papa ni nana odi kan a me da na se bebre ɛyɛ regional chairman aye yewura ya nana Abbas nana me da wase bebre ajapan shira na onto nkwanem na omma wa hodin na omma wani du ani suadi hunu netima unyama wa konfo ewiase afa na nyina nana unyame shira nana no so shira wonya okese se de waye wiya na enra adia na bas beye mam ajimensam nana mintime na wase me de wonyankopon atwedi ampon ene nana fiefi ene suo tano ene abusuni asan wo wiase mu nyina me de da nana Abbas nana nyamishira nana kudi nana kudi nana asida akokwaji kurokuroko nana dola ene ne bosomfo ene anasomfo nyina na eda nana kudi nana Abbas yedi asida piesie asida mu otu nana yedi da munyina se ade fefa nra mo beye maame no ebroma dwene menti ase so ne mansusu sa nana we de wadaroma ani die kwaso nana no makonfo abaye nyina so me de asida piesie mamu nyina piafo wabe sheme no munyam kese na afiefi ne asota no se da munyina se baabi a muyi sika firi de bebuaye agya no hyem na mu mo nana we de ye beko ohaw ne abenedie bɛyɛ ɛna na afiefi de bɛda na ɔyɛ konfo panyin a wakɔma kyese die ebetimi aboa na yedi ne nkoso abrabo yanso yansa atimi aka yo me da ase na de woman ne say obi yale yadiem oba na afiefi behwew se bia opa burukyira kɔ na wontimi nkɔ oba ode bɛda no a obɛboa se obi a opa wo se bia bibi hia no ode bɛda no a so obɛboa piafo ozafo sɛde mpani da bia ya no mo ka no se kwan na wasɛde ya wie ɛwɔ aboboa no na afiefi ta no ai bana figase a wono ɛne bosom kɛse ɛwɔ ha ne dwira twa wɔnom twa na wɔtwe awieye ɛho amusuye anamontio ɛna afe konwa a wɔnom bɔɔyɛ
ɛne yɛbɛgye mu nkyerɛmu amammerɛ toto dwa na yɛnte aseɛ no yɛbɛgye mu nkyerɛmu de firi ne kɔmfoɔ Nana Dora nkyɛn ne yɛsan gye na afeefee nso ho abakɔsɛm kakra yɛde apie mu soɔ pahaw ne abenedie deɛ Nana namba no go screen ani nkwa wofa basahare no kotodo kwa so wɔbɛso wo mede wobɛsi a ɛberɛ sɛ ne fata mɛsan no wadi ahyia ɛwɔ nkɔmmɔ pa kasa mfonyini so ahwɛ yie ɛne bɛɛma sonsom mu IGP makramo Adia channel na hwe yi Nkomapa TV channel na me hwe yi the authentic man ni Nkomapa TV ni me say Nkomapa TV Paul Amantem esumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to coach amasa to yo se anya ye na anyu aye enya akroma be cha ko be hihi ni be yu aye Nkomapa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy